nti di ho adanse se ye adwuma Yenina ye Isaiah so aka miate ase 66 no Isaiah chapter 66 no na otwi na etwam ye kenkan o ma yete ase se verse 15 to 17 ne se Onyankopon si odi oja ene te ase nam ena odi beba bebu aten na wona empo no obepie na echiwade nam eni prako nam ewo nkwanse ase no Onyankopon si odi ja ene be hwe wo nyina nti samra ni edi adanse se eye adwuma papa Kristo so kai se empo ni ye nipadua no eyade a no ene ehun konkron ne tenabia nti yade ehia pa emra nsusu eye apomudin mra no eye nwotwe die di kan kasa no o ma yete ase se yenum ensuo ne eboa yen ama ye moja na onyame di gina enu etisunti meka no ho ama ntimi di afusa ne kama ama di bi ye fi bi ye wo ye mu bia no ye num nsuo no na ebi de epie kwa abonten ebi fa fifirim ebi fa ye dwunsom ena ebi su fa ye jana so kwa so ma ni pie nti nsupa eye ana de tosu biem susu no eye ahomje rest onipa obie ni wa obetimi aye adwuma saa wa bra nipadua ne home obie ni ho wiase se obeye adwuma saa wa bra nipadua ne home nti ahomje ka nipadua ho nti uye adwuma na obu ani gu home a efata se o ma onipadua no home a na udi nipadua na wu na wa adwen se udi nipadua ne bebo afode ama niema enye na ahomje nimu a ehotechim onyame se oni ye obi ka de home eye se wo se nipadua ne ye ma ne home na etimi koso enyia ne dwuma na hoden na etimi ye adwuma enam so a ebetimi ama inya enkwa ahodin wom de etoso miensa eye emframa pa nipa bia ti honum a emframa ye humi ko emu edimu akotene pa se Onyankopon eyi ni mita na ebo ye hwena ano no adi bia no mita no di bia sopra enkanea awoye mu na ye ni tuase asema ye beti no kanya asempa adi bia nkomum bia no ke betofom kikrem nti no sa mita no aya adi a bere bia ni ho eye free edi yenya emframa nti ye tipotemu ni ehihye niema enye na emframa na ye home ne nya ni adi a eseye mpomuden ye dan so edem ni yenhwe se mframa be fam ni ahome mframa pa nti eboa yen ama di adanse se sa mframa no anase sa ye ya di a ehuhia pa eye mframa pa ene biem so ama ya ti ase se ewo se di etosu enan exercise eye apomutrentrene exercise nipa bia wo ho a wotifa akotibo wonya hwe tibo wonya hwe a emwa manipadua no enya na ye de na hoden ndi ose exercise eka ho side bia ho a ese treat yempom yenya pom trentre na ima yinipedua no etimi di afusani nipa kura no didi hye wafu kutu na wo so na wo trentre ho a bo se okra no a echeko nti wo so na wo trentre ho timi se na nipedua no enya na hoden na ma wankasa kura yale basa no entimi enchie sunlight ene biem susu no eye awia obi wo honum a onhuni se awia na so wo mfaso ene aka awia nso a enye awia na nse ebo a wokonamu a na uti half kra wo mpedi amfansha na udi a wokanu ani subiri no nya se awia ni bia wasore anapa no awia ni be pie foforo no ehia se eye makwan na etimi ye de ebo nipedua no na etimi ma eye de nipedua no ne ma hodo na efentimi enkentre ne ho na etomu chima na di nipedua no ko hawo no ewia ne be pia no pa foforo na ehia pa mini madam fubia okọ hospital na ne ba eni yellow pa wa to adura ta okọ hospital na medical doctor nka chen say baby adia oba no ohia se anopa sharp ne wia ne be pie no fa aba no betrem ma ne hwia ewia ne kakra na no abeboa no ama akwala no ne ni na ha no neja ampa soso no nyame ncha de no otu anamon awo doctor ne futuo no tumi se niema nyina ekoyie man nti anopa ewia ne de no kwasem ni eye
nti ya yɛte wɔ ma yɛhyɛ condition 24/7 yɛmpie nkɔ baabi a yɛma awia ne nka yɛwideɛ na yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛhwere saa ne pɛ wɔ awia nɔpa mu no nuanom ɛyɛ adeɛ yɛdi nipadua no awu nyame ɔdɔ nipa adeɛ bi ɔbɛyɛ biara no ɛwɔ so mfa soɔ nti no wani mi ate asɛ sɛ mmerɛ sa so bɔ ho ban ɛyɛ awia ana biam susu no nipa wote hɔ no mu a nyɛ sɛ yɛabobɔ nneɛma bi sɛ awia yɛ mframa yɛ ɔhome yɛ na ɛyɛ fa sɛ deɛ biam nsuo yɛ nti no yɛnya sɛ nsufi koraa ne yɛnom ɛbɛgye awia gede koraa ne yɛtim ɛfa sɛ mframa ɛnyɛ koraa ne yɛhome taabi mmerɛ bi mu ɛdi hɔ no ɛyɛ temperance anaasɛ ɛnida hɔ adeɛ bia woyɛ bia wo wiase mu bia ɛnida hɔ nimu a nnuanom bɔkɔ akɔdi nsɛnsɛm anaasɛ wɔbɔ akɔhyia problem bi a ano ɔden nti nyame no ɔde adeɛ na ma yɛ abra no ɔse adeɛ bi yɛyɛ biara no yɛnyɛ mfa nhyɛ n'animonyam nti mmerɛ saa so ka ho biam sɛ yɛni bɛda hɔ biribia woyɛ biara wɔ asesɛm ne abrabɔ mu no wonni anida hɔ a ɛntimi nyɛ successful anaasɛ ɛntimi ɛmfa nkunimdie ne awie pa ɛmma ɛna mmerɛ biam susu a ɛyɛ dɛ ɛka ho no ɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho bɛtu otumfoɔ nyankopɔn so hwɛ biribie ne wo wiase wo bɛtumi ayɛ ɛde nkɔsoɔ bɛba ɛbɛma awie pa na ɛtumi aboa ma ɛtumi ma deɛ wohwɛ no nyɛ wo nsa aka kyɛ sɛ ɔde ho to nyame so obiye ni hɔ wɔ asase so a obɛtumi akɔti nyame ayi bibi mɛtumi de nkɔsoɔ aba nti mmra no ɛyɛ ahodoɔ nwɔtwe ɛna ɛda nso yɛbobɔ obi so sɛ ɛdidie ɛdi mu akɔtene paa nti ɔma yɛte asɛ sɛ ɛdidie ne yɛdi a yɛnhwɛ ne yɛni bɛdi aduane a ɛbɛma nipadua no ahoɔden nti ɔse ɛnam yɛdi a yɛnwe deɛ ho teɛ ne ɛnim na deɛ ɔde ama yɛ bebrebe no nyinaa no yɛni ansɔ ne ɛyɛ a mmeransɛm na ɛbɛka ho asɛ bɛbɛm ɔbɛka nibrɛ ho asɛm ɛno na adam mu if ɔmani ansɔ a deɛ nyame mfa ma ɔmo no ɔmo de ɔmo nsa kɔ kan a ɔmani ba mo ho so no ɛne pa na ɔmo tim mframa pa na ɛbɔ ɔmo no ne nyinaa hwere wɔn efe na nkyɛnse ne nkase asase so no ɛna adam ne if ɔmani ba ho so no na ɔmo gu so ɛnoa ne wawe a yɛn nyinaa ti mu a ɛnɛ yɛnhu ɛde kotokuo kura mfa yɛn nsa mfa nhyɛmi ɛna yɛsese asase so bisi basaa ayako wɔ atete abebrɛsɛ yawudie awerɛhoɔ ɛne amanihunu a ɛbɛsi nnɛ no kyɛ sɛ nyini a na ɛnyini a kyɛ sɛ ade kyɛ ade sɛ biara no yɛnte asɛm a ɛyɛ awerɛkyekye asɛm a wote a ɛbubu ɔkra asema odia edia ma wudi abobo ni ahomtesem ene ye to aso ye nana num nyina beto aso akopemra Yesu beba ohun nti sa na tente ni bra na adamu ne ye nana hawa mokodi o munsa ko kan ye no ene ne ebe ye ne nti sa na nam die tie enam ne nyame de odi maaye no o se de ye nie ni ekwa na o se de ye nsonson ana de ye mfa ye nsan kan so ye mienu nti mienu pewei ene ye begya nson no ato ho na mienu pe de akwakofutu afra ni akotra na nkyɛnse ne ɔhaw ne amanihunu enne kwa de awrehusem yɛkɔ Leviticus manum kwa ɔma yɛte aseɛ sɛ moja miemfa nya aduane na bre ni ntinu inya bre be koto si moja miemfa nya aduane enne awrehusem pa ne sɛ bisi yɛfrɛ bi ti sɛ boswa ennam ni sigya so no na ni moja no ɔde ata hu se tatwom o winam no wa wi ni moja kan Leviticus say eye moja no enum na aboa ne nkwa ewo nti emfata se nipa kora de be ya aduane na odi ye aduane onyankopon si obekun na tu yensa so hu ni se sa moja no enne ukwa yare se bia na doctor bia be hwewa asema ka chon se koye den koye lab bia den test yare bia na moja mu na eba yare bia doctor ni be hu a che se okoye test no hwe eden yade kura eti mojanim enti yenhu ni se yade ahodo edane abobɔ so ne ade ni nyina mu no ye hwe ibora ye hwe swine flu ye hwe fase bear flu ni nyina no eye mojam yade a ye nya firi saa moa na ede a mo ho ntie na ede eho enti minua twe ho firi ho
enam no yamfa mai de odi mai ne dos me enya ni bre te se ye dia Hawa ene Adam ko ye ni bra enne ko menya ko mesa ko mu nchi so enema nyina aka achi enna enura hawo sem plan sa tense onipa me ni bofi pam na ye di nkomo esre mi firi abonte ko asi wotwa ne ni ahwedan wiase we ni atim no aya werho ne ahomte ne atete sem wiase enti minua wa me ate asese didie no ye ndidi ye ena osaso me ate ase Leviticus ne to aso a osi emie ndi srade ena werho so obi kura ko fase didi bia opese aduane ne di no eye sochi ye minua asrade enem awudie di manipadua ne ehu etiwudia the cholesterol esisi wuntiri mu ema moja ni ntimi nie furusa ne ye ne fe kwa ko wiase no na de yare bebre ena de bre ebi wo honoma de cancer ebi wo so de stroke chese achese niema bebre ena de bre ni pedua anti sade enko ho enya nam sa ni mani nyina nyame hwese ka aboa ne ye kuna ni moja ne sade ni nyina si ye hwie ni nyina de tu gobuadi nti ne o ma hete asese yendi eduane anyame ede maye na emu ye ni anso na ye adwese de ensa koka de ni kwase de ensa kade a azaya se onyankopon de ja ene te ase nam ti se ahum ene odba ba shi nipa na wona edi prako nam ene wona edi echiwade nam nya wonyina bebo ma heden ewiesa na wona ewurade behwire wo mu ne be heden ebe doso te se de Noah nyankopon ebo na Noah so bo kokokoko wantie no a Noah ne yere ene ne ma ene busuafo ko sha adaka no wona ewurade hwire wo mu na omo ye den no odoso nti ye mompaye na asem bi ye beti fatro konkron no ye nse nyankopon bebie na omo ane ntimi fa asem no emmobra te se de onyame asem ehye ye no minia ye tie sompa ye ne mu akensem bebre akansem bebre fatro konkron no ho na ne esusudie dusuo no ye di kan de ba akokọ nipadua ne de no emra no kọ sese ni morally ya sitrem ye ni yankopon ntem eni ye nuanum ntem emra anya me de maye no moralo enne sese ye ba bebobo so no na awehu sempe wo wiase pa ne se ene oti ho a obi ka se o sa moralo no ye kristofo ni Yesu asefo ya ba de chese yanka nkure yin ya bi kura mfiri so na Yesu de mra foforo de breye minua enne se urade ma kwa bibie bebubo so edu obi a na otwe se nne no ye be sa ato aso obi anti odi oka ne se emra no efire no ye dikan ye de ma adwufo ye Yesu achidifo edi ni nya ba hwehwem se ampa emoradi no eye mra na onyame de ma yen ye ni ye nua ntem ene ye ni nyankopon ntem no odi ma adwufo anaso odi ma adasama enyina Matthew 5:17 Yesu anu wasem bia oka no ha sei wase mu nsusu se me ba se me be se mra anase difo no mama me se na emom me be she ma amen so uti ahaso o ma yete ase se nye ni trimpo no sasase no ba so no de oname difo ne kafa emra eda oni onyankopon ntem ene emra eni enuanum ntem no oba so oba be se no na emom obai ebehie mu kina nembo hwe nsem ototo keka nsem bebre na ni nyina nyame ya adoma ye be ko ho nyina se unti no obisa se empo ne mra no odi ma dwufuo anaso odi ma adasama nyina ana obisa so se Yesu no empo no obaye no odi mra foforo bi na bae ena obeyi nyame mra na eda ye ni nipa ntem ene onyankopon ntem no Yesu di mra bi be kla ni nyina ye efiri ho ana ana asembise biem so esaso wo ho ne se Yesu no ni wuo na obewu ye no ebeyi sa moraro ni efiri ho ana ana se eyemra foforo bi ene beyi ni firi ho na emu wasa be tintim sa moraro na ere ase adishidie mra no ni nyina be koso ne ade ya wuyi ni baako enti se nuanom sa ti yi nyina yenka awokasa ho no so a yetfa twokonko na ni ya ben no na ye biem nti ye wia na ye de atoto ho na ehun sa asem ne se tisa na se bia e de entisa ana biem susu no ye ba bibisa se emra no
yɛde ma yɛn ɛnɛ Kristofo yɛnka ho ana asɛm bisa no yɛnka ho yɛnyɛ fa ahodie nti nyame mmra no ɛna yɛbɛde yɛbɛbɔ so nkakra nti wokɔ na Paul kɔte sɛ hey Paul se wudi mmra so a wohyɛ duaba ase a ne wabisa wunu ho sɛ empo minua o Kristoni mmra bɛn na wɔka nti ne mmra nsɛm di no yɛbɛyi ni baako nti baabi a bɛte sɛ Paul ka mmra bi ɔka ho ɛde asɛm bia na ɛmfata sɛ yɛbɛdi suo bia ne wabisa ho sɛ nti Paul no ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɛtimi kɔ wiade ana Paul no sɛ di ɛtimi sɛ awadeɛ ana Paul ne ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ yɛtimi di ewu ana nti ne wato boas ne wabisa ho sɛ na mmra bɛn na Paul ka ho asɛm na mmra bɛn so na Onyankopɔn so di bɛgyina so ebu atɛn ɛnne na efie Paul sɛ kɔdi mmra no so a na ɔhyɛ duaba ase minua yɛnkɔ ɛyɛ Exodus yɛbrɛ ne nti Mose nwoma ɛtɔ so mmienu eti ɛde eduonum yɛfɛ sɛ 20 verse eduonu Mose nwoma ɛtɔ so mmienu eti eduonu ne nkyikyɛmu ɛyɛ mmiɛnsa ɛkɔpem edu ɛnson no nti yɛbɛte sɛ mmara ne baako nti yɛwia because yɛkasa yɛkɔ Paul deɛ ne wa yɛ quotation bɛburu bɛɛ yi wɔ hɔ a ɛkasa fa mmara sɛ mmiɛndi so wohyɛ duabɔ ase woyɛ senti ne yɛwia na wote hɔ a ne wabisa sɛ anadeɛ nti na mmara no ɛmu da hɔ pefeesi a Paul sɛ fie di so ase ne bɛyɛ na nyame honhom ɛhyɛ yɛ ma a ɛfiri mfata sɛ yɛbɛdi so sɛ na twɛ konko no ɔde ma yɛ Exodus chapter 20 verse 3 to 17 Nye nyame foforo nka me ho. Nye ohunu biara ana ade a ewo wiem. Wo so ana ade ewo asase so, wo fom ana de ewo nsuom wo asase. Ase insesu biara emfa. Home so. Wonti ha no. Wa me ate ase mransem du na minua ye bobɔ so no. Eye moral ro no. Se ne minua no de repeat asema. Eye moral ro adihidie mra no. A ye disu ani Nyankopɔn ntem. Ene dia ye disu eni enuanum ntem. Enti sese ni dia ye hya ase ye bobɔ so ba no. Ye ni Nyankopɔn ntem die no. Ene minuanum den. Bobɔ so de kyerɛ no. Ɔse mie nya nyame fufuo bia enka Onyankopɔn ho. Ne ewia ne ahwɛ sɛ titefoɔ no ɔmo di ya adwuma anaasɛ ɔmo amfa nya adwuma. Nti ɔse mie nya nyame fufuo bia enka ne ho. Die di kan ewie no to aso sɛ emie nya de a honi bia ana nya sa na kenkan mie nya honi bia sɛ de ɔwɔ hefa ɔsoro asase so ade asase ase sɛ ye nipa nsɛ so sɛ bibia nsɛ so no emie nya de mie nye to aso ɔse mie nkoto wɔ mie nsa so ansum wɔ na me Awurade Onyankopɔn me Onyankopɔn nkufuo a metua nananom amumuye so ka mefa maso kosi awontoto so miensa ne nan a wotane me so na meye empempem a odome na se na meye empempem a odome na wodi me mra nsem so adoye mo Awurade Onyankopɔn nti home so wonze de tosu mienu na oyi baaye no ekɔ ne wie no ma hete asese osese mie nye bibia se oni Nyankopɔn seso sese ne nyame tie ne yesi mie nkoto no mie nsum no na se ya bisi ebenya nyam foforo de aka Onyankopɔn ne ani se nipa seso se bibia seso no ɔse oyi Onyankopɔn a oye nunkuntwe je se otwi ninkuru ma no ho se oni obi nche na nim nyam ni tumi ni bibie mu no oye nyame ogina ho bafua na ɔse wo abɛyɛ sa no ma ɛte ase se ɔno a ɔtwi ɔtwi SOMPA eja ene emma aso awo na mumuye wona ɛyɛ sa de no no saso ye adoye emnu mobrohunu ema pempem a odono mra ede eso no odono eye de tosumienu nti minua ene ye to ye boase ye sese nsem na ye ka ne mpese be tumirika kakra kura be ka emu da ho no wote ho a de aka no wopese wote ase a obompa de se Nyankopon na fa Bible na ne kura bi e fata asempa ni mu no nyame mfa ma wonenam ten so to asomai mo Awurade Onyankopɔn din kwa asem no na Awurade emma de oboni din kwa no mfa ne ho totroto kai homeda ɔse de atosu miensa no ɔse maye mmo yewura de Nyankopɔn din de a ekwa na de obo Nyankopɔn din kwa no biala no
na otutu nase na onfa nasem titire no wo se o masa nipa na emfa ni hu ni tototo da Debi. to asoma e Kai homeda. Na ye no kronkron. Nanse na ye wodwuma. Na ye wade nyina. Na da a etoso nso no ye homeda ma Awurade Onyankopon. Nye adwuma biara. Woni obabani ne obaba. Wakoa ne wafena. Ne wo muwa ne wo hoho a wo ufi apnu. Na nanse na Awurade de ye oso ne asase. Epone de ewo mu nyina. Na homeda a etoso nso no. Enti na Awurade shira homeda. Na oye no kronkron. Amen. Amen. Ye tosu na na wabosu no. Muma yentwe ne mfa base mfiri hase pa. Woze mra de disu ye ni Nyankopon ntemiensa na obobo so no. Woze hwe Nyankopon onim nipa ya adwene ne kwan ya fa so edi boni ntintem na na ode asemi adi ka de atwoko ye. Kasi emye nyanya mfoforo no ode ka hye woze me ka mu se me nyanya mfoforo. Wan fan hye ho. Dia tosu biom so se nyanya ahoni bia no yete se do hye asem na se no ka se kai se enya ahoni bia no ana dia tosu miensa o ka se emmo Awurade Onyankopon di kwan o de kai bi hye ho wan fan hye ho na yanhwa de woze eda etoso mra etoso nan o se kai humida na ye ne kronkron o de kai no edi kan so ana tu osaso mai hu ne se onu otumfo Nyankopon no edi hu adanse se onu ne bo soro ne de asase eche se odi tumi e wo bebi a na body a obo e nyina so ho ne eyi Onyankopon ne title ankasa de edipie de tosu mienu no o mai hu ne se oyo obo ade oso no bo so ne asase oyo obo ade yes eti enne de anhwa ade se emra ne de dika no si de nyanya fufuru bia enti mia metimi de me pese Onyankopon si emia nyanya fufuru bia ene sa na te de a se me ya nyam fufuru aka ho ebi ni ho enti mia ti ase se so Onyankopon si yen kai homeda nyanya no konkron na da ne emia Onyankopon da metimi e de fufuru bi asa be hye o mana ye very good enti se metimi ne fufuru be hye o de a na se nyam fufuru so metimi ne fufuru so ye de e hye o mana ye enti minia o kristoni gidi ni a wo penkwa na opese oni Onyankopon kwotena onyame mpese me meye hoho heaven onyame mpese ade bia be mfoforo no ana ode ho copy de amani nipa bi obetu kwa kura so okwa abrochire bia anse na abekọ no yedika kọ ekoso wo hwe ni ehu ne se wo ba ho a wo mefa problem bia anye de emma obi a de homla be yima yes ndi odika de ma na de sahamra no odi abebo bra na ye osuban enti wo beduru ho nya fi no obi ba be control ho wan kasa na ye osuban no kre yemfa hu ne mfa to hu emfa nto ho se won se ye hwe place gina park su nyina fa se team ya titi de me fa se yemfa basa mfa nya yi se Barcelona no se coach na o coach no asem kan se place ni nyina te se Messi a enko ha ne ho ko be trance bi ko bi enim do ere oye o park ne so esu woni ma yedi hu adanse se Onyankopon ne mpese obi ba ne problem enti na ode sa emra no e de maaye enti ha no se kai homeda na ye ne kronkron ne nansia na mi Onyankopon e de bo osoro asase epo ani de wom bia e kire kwan ya onyame e de bo asase ne emu niema o wie no e no se enya dwuma bia enya dwuma bia wo de opa fada na aka ni nyina wo de o se fa som Nyankopon fa ye de apɛ na ba ku ne ono no wa hye no wa kire bebi pote no ehia se nipa no wo de wadwen e be dane hwe ndi ha no se yen kai homeda ne enya no kronkron pepe a che se nsisa bia no nti wo de ya bobɔ mra no de diso ewo ye ne Nyankopon ntam no ba ku tu 9 9 ene wayi ne di no e de a kire ye no enti ye wie yan be shifting ko ye ni enua ntem enti ye ni enua num ntem no emra be no Nyankopon de mae de tosu e de enum no sesai di woja ne wonna ni na wona awar asase Awurade Onyankopon de ema wo no so aha no wa maya tie se yeja ene na no e fata se ye di eni die de ema no enti se kote se Paul se
emponu di emra so a wo hyeduabo ase a ntese no pɔpɛ yi ye free saa mra na ase ne amubo ye maame ne papa no nsuma na minia gidi ni to bo ase bible no nye mirikatuo ne kra bible no anya hantane ahomaso eya ahobrase a ye di ko nyankopɔn nkyɛ ne nyankopɔn hu nkunkutumi no abɛma ye nti ase nti se okote se Paul ka se mie tia mra na bisa ho se emra ya ye bubo osuo yi na Paul ka ho asɛm se mpon uye mie nyankopɔn si mie nyam foforo emie nye bi nse so yen kan homeda na mpon ye moye mbo ni din kwa we na Paul si yen ye hu mfira ase ne ekwe de hu wo hye sam na se e duabo ase mini ato bo ase wasami ate ase se de atosu enum no osi yen na ni ye gya no yen fa ni die ma won enti si ebu enidi ese ye de ma na ni egya no a yen kwantimi nya tenten wa asase so komae ni awu osi mie ni awu se ya wade emie nse ya wade sese ni nya bukotu sa ase mia se Paul kamera ho ase mone a na sese Paul my lance se yetimi ye dey ese ya wade sa su timi ye dey edi awu oh asasu ye di awu to asomae mokro no yes in sese ne se Paul kase udi mra so a wo hyeduabo ase a na Paul pese ye hu free sa mra we so a o ma ye kwase ye dey mokro no ye nkobokro no minua se we sofo na aka se Paul se o se mie ni mra we so a na se wan hwe ya wo da na wo ho no akronfo be fa mu ne ma enkasa wo because Paul na masa license no enti to bo ase asem ne ntesa a different thing kra ya bebubo sa ni mani na so baako ami ehu ne se me wo si ekwati sa di we a ye nyankwa na osoro ebi mehu se sa mra we ne kra ye ka ho asem da heaven ho a mu di ye adwuma no ma twere ho copy dia ere abre o form ha to asoma no ni wo yonko ho adanse kun yes wọ́n jẹ́ okó me mpẹ́sẹ̀ mẹ́bọ́ so bebree go mebusem kro kan o se enema nsia na me nyankopon me de me michi na de atwa me nsunu mu kra ne se wo ye den eni atranton obobo nema bebree so na wo hye obi nsa awo tekra wo hye obi nsa eden awo de awo nema enye ho de to so biem so no o se wo di wo nua ho adansi kuru mu to asoma ma woni mre oyonko efie ma woni mre oyonko yire ana nakoa ana nafana ana ni nantwi ana nafrum ana bibiaro a eye oyonko dia amen mransem din de wie no wasi adie bi anya wo dia bi eye wo nua dia bia no ma woni mre onfa ma wo a ema woni mre se ye ne yire se ye ne japade se na saase na funa ni bibia no enya wo dia ebi na ne no last ye kotu kai no o se Paul se ayi se o se Paul se ye nim no kwa dia asedage a na che se no anse afani edi nti ade a ye mfa ma obetim dia asedage eni hosa nti ye ntu ebo nti hanom ransem du ne abobɔ so no nti mi bisa ye nyina ye tie ese nti sam ransem du wei ana Paul ka ho asemi aya asem se be yi ano fa na emu de hin na wote hɔ na wotie ya edi ho adanse se wudi ase wudi so a wo hye de duabo ase ana o ma ete ase se Paul kura o se enye adom ana o ye de o de begi yankwa na emu nya mmra no nti mi imagine se minua ye be yi mmra wo ya to nche ne abobra ma na atene onyankopɔ anim ya se enye yeda nti won so am ya ate ase abobɔ so baako mie hunu mmra no e de ehia enim emu titiri a e fata se o se ye di so ye kɔ ye de ye tetefoɔ no so ni ahwɛ se mmra na omu di ye adwuma ana se omumfa enye de enye adwuma mmra sem dunu de edi kan de tosu mie no am ya ate ase se emie nye nyame foforo enka onyankopɔn ho bibia asesu eni ni bibia ndi enko Genesis chapter 35 verse number 1 to 4 ni enhwe se ye papa Jacob that time na Jew ni bia ma asasi so Jew ni ye Jacob eba ne ma 12 tribes na emu baako na ni di Judah enti emra eto aso no a ema emu edu ekoye ni amo ho na Nyankopɔn etwa adu no gu ba bi no ene ka 2 tribes no e ka sa Judah no so nti sa Judah ni di no ena ye de atra ebesi nne ene Christopher no ye de ye de
esra ban fenso ene de ho to so sa se bia beka bia ye de magufo na kobase ye nhira wale so de se Ghana fo dia ade pa bia ka se ye nkwaje tight na mfa sika botwo emetra so dem dia ye kristofo dia na kobasa ye nya kotu we ya o juda fo dia enti se ye bisa se emra no de di kan de to so mienu no na nipa na ono yesu tie di so no no eyudani anasi we no nye yudani so cho komai Genesis chapter 35 verse 1 to 4 na onyankopon ka kire Jacob say sare ko Bethel kwatena ho na si aforibuchia wo ho ma onyankopon a oyi ne ho kire wo eda a oredwane afiri wo nua iso anim no na Jacob ka kire ne fifo ne won a waka ne ho nyina say montoto anyame ananafo a ewo mumu no engu na munwura mo ho na monsa kira mo ntade na moma yen sorinko Bethel na minkosi aforibuchia wo ho mema onyankopon a mahuhihia da otie mi na odi machiri wo kwan a mekoe no mu no ana wode won anyame ananafo a ewo won nsam nyina ne won asomu nka ma Jacob na odisie dupon bi a ewo sikem ho no ase amen ase misanse ne atworo mransem du no ha na dabi ne atworo mransem du no ba bia mransem du no Exodus ne yakotworo yo Exodus chapter 20 bi bia kinkan wosi Mose nguma edin kan ananafo nyame si omunyi omunyame anana ni nyina ntungu ohun ti na chese Jacob onim anase ne onimpa onimumra ne pa ba ne mai no onim yes 10 commandments ni nyamman no onim se wuye adefufuro bia ne wa wire hyem na wunya enimonyam ni obuo e de mano na da wakoma so na de bia no ofi ho ofanse we ni onyame kokoro osi mu yi nyame ananafo ni nyina mfiro mransem du no de di kan de tosumie no osi mie nya nyame fufuro bia nya de enka mi onyankopon ho se bibia se su bia mie enka ene Jacob waka kire ne de ne yire no ene ne nkoa no ne fiefo ni nyina ogi ni nyina so ye de esie ni nyina oni se ni nyankopon na osom no saa niema no ni krechi wade kra ni entworo 10 commandments ni entworo emransem e de edun yensa aso nto aso ni ehu ni se Job asusu no onim anase ne onim ni nyina aso be di hu adanse yenkenka Job chapter 1 verse 4 to 5 ni enhwa de se Job su no emra no de o ka se miemmo yewuradi enyankopon di kwa no na de oboni di kwa no mfa ni hu tototo Job na onim sa asem Job so yenim dama on trans o so ye gene o trans kwa na Yuda for mai o trans kwa na yi friends Jacob kwa na enwo no o se say Job chapter 1 verse 4 to 5 no 4 to 5 na ne mamerema no kotopono wo obaako biara fi obiara ne da na wosoma ma wokofrefre won nua maba basa no ba se wone won bedidi na wonom na apontofo na no fa wo ose na apontofo na no fa won so hia a hiosuma kodwira won na otua ehma kobọ ohye afode ese de won nyina dodo te efise Hiob ka se ebia na mano ayeboni na wadome onyankopon won akomam sana na Hiob yeda amen osi ebia na ede no omatumi onyankopon onim se so din ne wakasi mie mboni din ede ekwan na de oboni din kwan mfa ne hunni no Job nim sa asemwe nti ne mane topro kwa woni ho but omu wie ya he osi hey no akwa bo afode se ebia no ede edin no ti mie mbo ne kwa no omakomam no empio omakumom no ebi omakase mi wa kumom a na atia onyankopon nti Job ne mbisa se 10 commandments ni atwere ni entwere Job ni entwere eye emransem du no asu yenti asema de epie edi efiri hase nti weni na edi hu adanse se tetemre no na wonyina ede wonim na yenhwa de sesi ya yehu de edi kan de tosumienu de tosumiasa ye be kɔ de tosu nan se de tosu nan no na empontitifo no omunim na omudi ye adwuma yenko Mose hu ma tosumienu
SOMPA FM eti eye edu ensia ni nchichemu a eye eduonu miensa ekopum eduonu 9 there 23-24 okay Exodus chapter 16 verse 23-24 to 24 ana yenwu se eye di trono eye mransem du no so ye tro no Exodus chapter 20 we susu ye 16 ni enhwe se that time no omunim anase no omunim ko obie no ho wiase mu a oni madia obaka che nse kai wa bra oni kan kire no bibi no ho wiase ma fiti ya o se kai o no nka hwe nkire o se men kai de na men kai ndi anse na obaka se men kai bibi no no wa ye den no odi ka asam na kire me na se be ye me wie mfi no na ade kai no e de side sisu bi mai 16 no verse 23-24 no say Exodus chapter 16 verse 22 to 24 na okacha won say the radi akani ochina ye ohome humeda konko a odi ma mo to de mo woto na mo no de mo no o say ma mo no de mo wono na de ebeka no mo fa nsie kosi anopa na wodi sie kosi anopa se de Moses share no na amon nso o say na amon nso na monnoa biara nimu amen eti onza ha otwe adwen agina so se wo se omunua aduane no na omunja bi na the next day na da ben ya da konkron na ye da konkron na mi bisa se ni atwero mransem du na ana ni nyama kwaji ni sina mai no kwaji ni sina na nya mai eti no na omu enim saade ne dada because awo na de ntoto aso e de du omo so Abraham de ne ma ene ne nananom na atoto aso abedi ta atmre no nti no omo ate ase se emensem du ne ma no omu nim sa nhihye a eda ho nti ya kinka Genesis chapter 2 verse 1 to 2 no kwana nso ti ase se onyame di enensia ne bo so ne asase de atoso nso no ohome na ohye nipa nyina so se wankasa yudafu ohye nipa nyina se yenkai homeda ne nya no konkron enti mensem du na Moses enkoje ne mantisina so emaye no na titifo ni nim dada yenya emenan no wose weni abobo die disu ye ni Nyankopon ntem sese ye ba ye ni enua ho ye ho ntem Nyankopon no oyobi a odwen nipa ho pa enti no yenhwe die di ye ni enua no ntem no ne yenhwe asema esaso siye yenko Genesis chapter 28 no verse 1 na yenti asemi a eno soso no course wo ho awo eye fence Jacob enua abiem ne ye se onim saa die etosu enum na o se say Genesis chapter 20 verse 1 na Isaac frɛ Jacob na ohyira no hyɛ no sɛ nware ayire wɔ Canaan mambɛn mu amen to aso tu no kɔ no ɔse sɔre kɔ Mesopotamia kɔ wo na ye bre ninti no ye kai wa ne kɔ na o ma ti ase sɛ ɛyɛ aye emphasize Isaac yeah ene de ne yere Rebecca o ka kire hwan Jacob ne ba Jacob se e ma ne nfa awo de oba oye ananani na Jacob de o ma hu ni se obu o maame ene o papa nti no o tie no ene o free enchen ko o wale oba Onyankopon asem hye se yemfa enidie ni obuo e ma ye na eni eja iso to aso o si iso de wanye de wantie ni nani neja na emum okoso ye de ekoware amamamu ni e wale yere no bebre nti hadu o me hu ni se emresem du ni maaye no omu nyina na omu nim sa anjen de disu awe ni ni pantem no dieja ene onani no Jacob edi neja ene ni nani nti onim se ubusu a nyame edina temuo ebeba so yenko de etosu nsia no de etosu nsia so yenko Genesis chapter 4 no verse number 6 so ekono ne yenhwe asem a esi wo ho efa Cain onu su no onim anase no onim Genesis chapter 4 verse 6 ekono na Ewade bisa Cain say adentina obo ofuo na wo muayi sɛ woyɛ no yie a anka wanim ente ana na sɛ woanyɛ no yie enti
bɔne butu ɛpono ano na wɔkyiri kwan na ɛhwehwɛ up to 15 nanso di so na Cain ka kyerɛ ne nua sɛ ɔsɛ na Cain ka kyerɛ ne nua sɛ ma yɛn nkɔ afuom na ɛbaa sɛ wɔwɔ afuom no Cain sɔre tia ne nua Habel na okum no na Awurade bisaa Cain sɛ ɛhe na wo nua Habel wɔ na ɔse menim mia no so sɛ hwɛfoɔ ne me anaa na ɔse ɛdeɛ na wayɛ yi wo nua mogya ne ewe tiɛm frɛ me firi asase so na afei wadome o afiri asase a abue na no agye wo nua mogya afiri wo nsɛm no so sɛ wodɔ asase a ɛrenkɔso mma no ɔsɛ ɛrenkɔso mma wo ne wo nnɔbae biem na wobɛyɛ ɔkobɔni ne asase asesabɔni wɔ asase so na Cain ka kyerɛ Awurade sɛ me bɔne so adeɛ ɔsɛ na me bɔne so adeɛ kyɛne sɛ mɛtumi asoa yɛhwɛ asɛm a yɛnnua kinkan a yɛsɛ mebisa sɛ Cain ne yɛatwerɛ ato hɔ sɛ wodi ewu a punishment sɛ ne bɛba so anaa dabi yɛntwerɛ biribiara mfa nhyɛ ne nsɛm so na ɔyɛ dɛn onim na 10 commandments ne mmae ɛsusu Cain ekum ne nua Abel no Nyankopɔn hu sɛ wɔdi ewu wɔnu akasɛ hu sɛ wɔdi nyamra nsɛm paa ɛsu na 10 commandments ne mmae o mmara nsɛm du ne mmae ɛsu Cain ekum ne nua Abel no agye tum sɛ wɔdi ewu eti me nua adɔfo wei no ameyɛ te aseɛ sɛ wɔn yɛ hu sɛ Cain ɛna kenka Genesis chapter 9 na verse 5 to 6 na ɛno so ɔkan wɔsi wo bɛgye wo nua nkwa bi efi ne nsɛm biara no Onyankopɔn so ɔbɛtwe waso nti no ɛno anawo bi akenka ma yɛ wɔsi sɛ Genesis chapter 9 verse 5 yeah to 6 wɔsi na onipa biara a wɔka onipa mogya aguo no ne nsɛm mu na mebisa good na aboɔ mpo ka onipa mogya gu a mebisa afiri ne nsɛm de wohwie onipa mogya aguo no onipa so na wɔnam bɛhwie ne mogya aguo efisɛ Onyankopɔn so ban so na ɔyɛ onipa amen not in mesem do na ba na mai nti omu nyina nim emra no ɛde de ɔhɔ sɛ woyɛ sei a asotwe sei ɛna ɛba so nti yɛnto aso bie mu a ne yɛnkɔ empo no emra no de ɛtɔ so enson Genesis chapter 39 verse 7 to 9 na yɛnhwɛ adeɛ bi ɔ sɛ titimrɛ no na emra nsɛm du ma na omuso omunim Genesis chapter 39 verse 7 to 9 no yeah ɔse sɛ ne ba sɛ echi no Joseph wura na iri tu nani si ne so na ɔka sɛ wone me meda nanso wampene na ɔka kyerɛ ne wura yere no sɛ hwɛ sɛ me wura anyame ɔse sɛ me wura anyame nti ɔnhwɛ deɛ SOMPA FM ɛwɔ ne fie na wɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ahyɛ me nsa obiara nyɛ kɛseɛ nsene me efie ha na yɛmfa nsia ɔha soso no yɛhwɛ Joseph a na onim sɛ ofuru obi mpa deɛ ne besie bɔne kɛseɛ paa na yɛ mmara nsɛm deɛ tɔ so ensun no ɔse mmea nsɛe awadeɛ enti no ɔbaa no so wawade ɛna ɔsɛsɛ ɔma Joseph ɛdɛ scholarship but ɔse dabi da menyɛ bɔne kɛseɛ wei ntia me wura de me Nyankopɔn ani me wura me som no nti mmara nsɛm du no Joseph ka ne sɛ na ɔmo twerɛ na Joseph wawu ɔkɔ enti titimre ni nyina na ɔmo de yɛ de edi yɛ adwuma enti de ɛtɔ so enson Joseph nim sɛ wokɔfa ɔbaa bia na ɛnyɛ waawo dia na wo ne da wa bra empuno yɛ obi yere ana wo nyɛ no ho ade a ɛyɛ bɔne kɛsɛ wa mmara nsɛm de ɛtɔ so ɛyɛ enson no enti yɛ hwɛ mmara nsɛm ne de ɛtɔ so ɛnwɔtwe no so no Genesis chapter 30 no verse 33 no ni ehwe asema eno so oka ede ewo ho Genesis chapter 30 verse 33 osisei osi na dachi bi a obebeba maketua so no metreni abua ama me wo wonim mmeche no mu biara a ne ho nyɛ kontrama ne nronronran ne nwantin no mu de onye odwamire no ma wo mu no awufadie wo minsem mefa 34 na Laban say hwɛ ma no nyɛ sɛdeɛ wakan yie na da no ara oyiyi mpapo a wɔn ho
SOMPA FM. Insinsani san ni nwanwan ni mreche bere a won ho ye ntokron trama ni nwanwan no nyina obiara a fufu wo ne ho ni nwantin no mu nwamire nyina na ode won hye ne mamarima nsa na ode nansa kwanto oni Jacob ntem ati ani na baseme wo mu nyina anim se sese no nka mi huni se nka moa no ko gya wo mu nyina obi atimi fa de obi ape ba ode nsunsuye ato moa nim ndi osi we na ho ne bibi wo no ho no Jacob dia dia wesu bibi ni ne ho no enye ne dia nti no Jacob nim se so kono okokọ dia ne ho anya nwura na waye de obokro no wa bokro no oh nti wo de ebre nche ho ma me fa we nche na se be ye me 1 John chapter 3 verse 4 no what say 1 John 3:4 what say 1 John chapter 3 verse 4 what say verse 4 o say obiara a oye bone no oye de to mra na bone ni mra to amen ti o say Jacob nim say so nya kofa dia yemfa ma no pe wo wia de nti wa ye de ato de a emra wo ye de ato mra because ni wura na hye nse we nya wo de a we ye wo de nti wo che na kofa de yemfa wa de ato mra nti wo ze hanu ma ati ase Jacob no o ya de a onim se obokro no a asem edawo so nyame be de betwa so yenkwe de to so enkroma to me boase na mpese me bone kakra me nko Yudafo ni mu de to so nkron no yenko John chapter 8 verse 44 no na onua susu bie edisem eti a edu emienu tichema enson kopem enkron no John chapter 8 verse 44 Revelation chapter 12 verse 7 to 9 no ontini ehwe ade bi de ewo ho osesai John chapter 8 verse 44 modie mo eja a mo firi ni mu ni obonsam na mo eja no akonode na mo pese moye ono na oye odifo firi infitiase na onyina no kroso efise no kro ni nemu se oka atrosem a efi ono ara ni mu na oka efise oye otrofo ni atro eja amen ohun osimie ndi atro eti bonsam no wosoro no onim saade we nyina ne se udi atro a waye den wato nyame mra nti oka semoni a na nyame subante sa odi nyankopon ho atro ekire wona na oni omu wo ho no sesi no tie na semi na otwe adwedwa so se oneni atrofo nyina agya nti no emra no de kotwa to kra no o ma cha se mie ntwa nkontompo bia nti unye twa nkontompo nche kimo a eso wato nyame mra eso na mra nsem de no ye ntwoi na si na ho mai nti no emra ye to aso bia no ye nya bra ye nto aso bebre me ye dage ni nti no sa pepepe no ene ye kọ Genesis chapter 3 na ono ma ye ti ase se onyankopon ka se tuom ha nua nyina me de amamo ba papa ni boni hu nim de du amamo mfam nsa nka enti ye hwe Adam ne yere Hawa etre omo nsa ede koka dia eni kwase edi ma wo mo no omoni abrade anaso omoni amrade omoni abrade esuso omo ye sa wie no ye pamo omo na emra ne ye ntwroi that means we am ye hu ni se efimra santini nyina eba ni nyina no na wona na wote ase no efi Adam so ebepim eye bra ye wu Yuda ene nasefo no na omunim mransem du no na omunim edada enti yenkwe eye osenkafo etire ye dumienu ni chemu eye edumiensa no osesei ekopim du 9 no senkafo etire ye dumienu yimu sei eye dumiensa kopim du 9 Ecclesiastes chapter 12 verse number 13 to 14 osesei asem no aweye de yate nyina ne se su onyankopon na di nimra ensem so na ye ni onipa nyina asede na ne ye nyina na onyankopon de beba atemu na de ehunte nyina nso papa o boni o obebu ho aten amen ozo si eniye nyina ana ha no otwe adwegyina so se onyankopon de beba atemu o si papa o boni o
de hinten no Nyankopon de beba atemu wo se yendi nipa nyina eni Nyankopon mmara wanyi Yudani wanyi Ganani wanyi obi o se so fast a wo ye abodie nipa ne de o se mmara ene twa se de udi so because baby a mmara ni no untimi mo obi a chai se wa hebone nti baby a mmara wo no ene odi gina so e de bo chai se yanka nkire o se emfa de yi ntu table so ena odi atu table so insanity dia wadi for nti yan cho in the last quotation no emponyame adma na otwe se ne ye bebobo afiri hodi atiesi ye Christopher ediem yan to aso e James chapter 1 verse 25 no ne enti asema Yakubu so ede maye wose say James chapter 1 verse 25 no okay James chapter 1 verse 25 no so o say say ko na de okoto hwe adehyedie mra a edimu no mu na otena mu na onye otiefo arefifo nemum oye adwuma no yefo no oni no na obehyira no na de yonum amen amen nti onyame mra no se ya adehyedie mra wudi so a wo ye de hye ukote se impo no ye bokronfo bi asum a wo fa ahodie ukoto se dwuma moni bia no osu awo yade ahodo atiegu no so a unye bia wo ye ofa ahodie ndi ye fra no adehyedie mra onyankopon na nkoso ye de hye biwo ukinkan eye